Good years me ne bra wei atena 10 years, mangye ne 5 cedis da. Ɔte hɔ na mobisa no ɔtwa nkoro a, Nyame bɛtua me ka. Ɔte me studio hɔ. First a mofa ɔde case yi baayɛ a, yɛfrɛ no na mewɔ asɔre, nti me phone no da silent, nti mante amfa kɔɔ no. Yɛbɔ asɔre ansa na mehu miss call no. Mefrɛ no, ɔmo so mapɔn program no, ɛna ɔfaa ne ho sɛ ɔtee na ɔde kɔɛ. Nti me meka te me kɔɔ no, ɔka kyerɛ ne sɛ ɛda a wayɛ ready sɛ ɔbɛkɔ Adom no, ɔmfrɛ me na mene ne mmienu nyinaa bɛkɔ Adom. Ɔte na metia na ɔmo so ka ne deɛ na me so meka me deɛ na mɛma ne nkɔ no mpɔfiri mu. Ɔberɛ a menni mo ho hwee, wei mewɔ adwuma mu na mafrɛ me o, mewɔ adwuma mu na mafrɛ. Nti ɔkɔ no, nka wayɛ n'adwene sɛ ɔkɔ no, ɛwɔ sɛ nka ɔfrɛ me. Ɛnɛ mekɔ mmea mɛbɔ me lɔre fɛ di m'akyi, ɛfiri sɛ ɔno ɔnam ɔnim sɛ ne chop money ma ɔbaa ɔnyɛ bi da. Ɔnim kwan a ɔbaa fa so siesie ne ho. Nso matena ase ade awo m'ani ahe ahe na sɛ ansɔ m'ani a, mɛmɛ mpɛ ne biom. Nti ɔno nso mmɔ me bra na ɔngya amena ne so mbɔ me bra. Na kyerɛ sɛ ɛno nti ɛna maa no ɛma wo sesa wɔ nneɛma koraa to firi fie. Na madam, wotu woyɛ ɔbaa, woyɛ ɔbaa na wo ne wɔ adwuma mu na wo prepaid asa na bɛrima a wo ne ne te wɔntumi anka sɛ, "O, monkɔka nkyerɛ mo maame sɛ prepaid asa wo, menni sika mpo wɔ hɔ a mɛtɔ." Wobɛkɔ a, wo ne nkwadaa bɛkɔ fie sɛ mokɔda, wobɛkɔ na dan no mu yɛ sum te sɛ mekɔtena abɔnten na mafa pragea dropping na mede akwadaa baako atena mu no, wakɔtɔ ɛyi Total Two ti yɛ ɔkyerɛ makɔ Total Two. Ɛnyɛ kwan ketewa sɛ ɔde akwadaa no kɔ sɛ ɔmfa ne mma sɛ ɔde ne bɛba. Menim metua ɛyi yɛfɛ ne sɛn, dropping ma akwadaa no kɔ ɛkɔtɔ san de ba ansa na yɛwura dan mu. Na wo da dan mu, ɔhu sɛ wote bi sɛ light mu sɛ dum apɛ na wasɔre afɔ baage na wokɔ na wonka hwee nkyerɛ yɛn. Na me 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 noa, me noa ma ɔno abɛtena se bi na nkwadaa didi na wasɔre na wasɛ gya ɛyi bill nyinaa egu me so. Na kyerɛ sɛ part wote mu ka no ase a, mfie du a wadeɛ yi, akɔnhoma nim, ntoma nim, duku nim, nkura school fees nim, bills nim. Ɔnim m'anum. Mi ankasa mɛdi mi gya yɛ me nkwan awo fufu ama yɛ di adeɛ ti kɔ ada. Yɛakɔ asɔre a, yɛaba na meka sɛ, "O, yɛwɔ nkwan wɔ hɔ, ɛno nkwan na ebi aka na ɔdeɛ ma me 20 cedis nkɔtɔ bankye ne bɔɔdeɛ." Ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔni bi. Mepie dane me ho ano akɔtɔ banku ne mekɔ na ɔbɛtena so na ɔdi. Ada ewu kunu wanyɛ adwuma. Mempɛ sɛ ate sɛ wobusa no sɛ ɔwɔ mo hɔ. Wɔnka. Ɔte mo hɔ yi na biribi wobusa a no sɛ mebisa obi a mebisa no ansa. Baako kora wɔ hɔ a metwa ntora ma na sɛ biribi a mebisa wo bia no, mabisa no na ebi a wanka no koraa anaa nea ɔno nso ka no. Nti na mebisa woɔ no sɛ wɔnyɛ adwuma anaa wɔhwɛ ma ɔbaa de ne sika yɛ saa nneɛma no nyinaa. Ɔyɛ adwuma paa, wɔyɛ adwuma. Ɔbɛtena ɔmo ho twa ntorɔ sɛ wɔn atɔ pragye ɔyɛ adwuma ma me. Ɔnsuo Nyame na wɔsom no, sɛ ɔyɛ Nyame kɔrɔfo, yɛ nokurafo a, wombie hɔ no nka asɛm a wonyɛ da ɔnka ɛdeɛ nto me sɛdeɛ so. nyɛ Ɔyɛ ɔno sɛ koraa wɔnya na boa wo ntorɔ. ɛnɛ ewu kɔ Togo kwan soɔ. Wɔayɛ dɛn? Sɛ ɛnyɛ wɔ no wɔ ne kakra nka nea wode kɔ Togo kwan soɔ no. Ɔso ɔyɛ dɛn? Sɛ wokɔ Togo kwan so, nti mebisa ne sɛ ɔno na hyɛ wo Mepa ne dɛ na sɛ busa ɔse ne o sɛ ne ne to wɔ deɛ mu kakra anaa. wo nso Busa deɛ ne sɛ kakra. Gyetre wabɔ me bi da. Busa ne sɛ gyetre wama me sika sɛ mengye mfa nyɛ adwuma da. Ne yɛn nyinaa yɛmbɔ dua te sɛ de sɛ m'ani abere no, ɔyɛ a mede bɛgye no. Maka ma no ato mu mfeɛ bebree nyinaa na mede te hɔ. Nkɔla nyinaa nso anapa me ho na ɔmbɛdidi nso obi sɛ pɛ sɛ ɔma me sɛ obi te ma no a, mɛbɔ ne dua. Ka kyerɛ no odi me ho agorɔ a, ɛne abufuo a mede nam a odi me ho agorɔ a, mɛdi ne dwuma. Ɔnhu bere kɔ ɔde bɛto wiase koraa. Menyɛ Nyame, nanso so nea wayɛ me ɛne yaw a mede nam sisi a me maka ma no atom a mede nam no sisi ano koraa sɛ mehu no yɛ. Nti menam hɔ nom no, mempɛ ɔhaw. Me ɔbaa, mede me haw nyinaa hyɛ me ho ma me no nyinaa ana meko meko. Nti sɛ ɔnim na sɛ ɔma me bu fu a, ɔma me bu fu a, waho mɛbɔ ne dua. Ɔhu adeɛ a wapii ho.